Genesis ti mmiɛnsa. Na ɔwɔ yɛ aniteɛ kyɛne wuram mmoadoma a Awurade Nyankopɔn yɔɔ wɔn nyinaa. Na ɔka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, Ampa ara Onyankopɔn aka sɛ, 'Munnni turom ha nnua nyinaa bi'? Na ɔbaa no ka kyerɛɛ ɔwɔ no sɛ, Turom ha nnua aba no, yedi bi. Nanso dua a esi turom no mfimfini no aba deɛ, Onyankopɔn aka sɛ, 'Munni bi, nso mommfa mo nsa nnka na moanwu. Na ɔwɔ no ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, Ɛnyɛ wuo na mubewuo. Na Onyankopɔn nim sɛ da a mubedi bie no, mo ani bebue, Moayɛ sɛ Onyankopɔn ahu papa ne bɔne. Na ɔbaa no hunuu sɛ dua no yɛ sɛ wodie, na ɛyɛ aniwa fɛ, na dua no yɛ akɔnnɔ, na ɛbɛte ani. Enti ɔtee n'aba bi, na odii, na ɔde bi maa ne kunu a ɔka ne ho no nso, na odii. Na wɔn baanu ani buebuei, na wɔhunuu sɛ wɔdeda adagya, na wɔpempam borɔdɔma ahahan yɔɔ nkataanim fae. Na ɔtee Awurade Nyankopɔn nka sɛ ɔnam turo mu hɔ wɔ anwummerɛ mferɛ mu. Na onipa no ne ne yere kɔhunta firii Awurade Nyankopɔn anim wɔ turo mu hɔ nnua mu. Na Awurade Nyankopɔn frɛɛ onipa no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wowɔ he? Na ɔse, Metee wo nka wɔ turo mu hɔ no, misuroe, ɛfiri sɛ meda adagya, na mehuntae. Na ɔkaa sɛ, Hwan na ɔka kyerɛɛ wo sɛ woda adagya? Dua a mehyɛɛ wo sɛ nni bie no na woadi yi? Na onipa no se, Ɔbaa a wode no bɛkaa me ho no, ɔno na ɔmaa me dua no aba bie, na midiiɛ. Na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, Adɛn na woyɔɔ saa? Na ɔbaa no se, Ɔwɔ na ɛdaadaa me na midiiɛ. Na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛɛ ɔwɔ no sɛ, Ɛnam sɛ woayɛ yei nti, wɔadome wo tɔteboa ne wuram mmoadoma nyinaa mu. Wo yafunu so na wobɛnanteɛ, na woadi dɔteɛ wo nkwa nna nyinaa. Na mede ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no ntam, ɛne w'asefoɔ ne n'asefoɔ ntam. Ɔno na ɔbɛbɔ wo tiri, na wo nso woaka ne nantin. Ɔbaa no deɛ, ɔka kyerɛɛ no sɛ, Dɔ na mɛma wo yea ne wo nyinsɛn mu brɛ adɔɔso. Yea mu na wobɛwo mma, na w'ani bɛgyina wo kunu, na ɔno na ɔbɛdi wo soɔ. Na Adam deɛ, ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ woatie wo yere nne, na woadi dua a mehyɛɛ wo sɛ nnie no bie nti, wo nti wɔadome asase. Yea mu na wobɛdidi soɔ wo nkwa nna nyinaa. Na nkasɛɛ ne nnɛnkyɛmse na ɛbɛfifire ama wo. Na woadi afuo so ahahan. W'anim fifire mu na wobɛdidie de akɔsi sɛ wobɛsane akɔ dɔteɛ mu, ɛfiri sɛ emu na wɔyii wo firiiɛ, na woyɛ dɔteɛ, na dɔteɛ mu na wobɛsane akɔ. Na onipa too ne yere din Hawa, ɛfiri sɛ ɔno na wayɛ ateasefoɔ nyinaa na. Na Awurade Nyankopɔn yɔɔ nwoma ntadeɛ maa onipa ne ne yere de hyɛɛ wɔn. Na Awurade Nyankopɔn kaa sɛ. Hwɛ, onipa no ayɛ sɛ yɛn mu baako, hunu papa ne bɔne. Na afei deɛ ɛbɛyɛ na wantene ne nsa ante nkwa dua no nso bi anni antena ase daa nti. Awurade Nyankopɔn tuu no firii Eden turo mu hɔ sɛ ɔnkɔdɔ asase a wɔfaa no firii mu no. Na ɔpamoo onipa no. Na ɔde kerubim ne ogyaframa afena a edi ahim besii Eden turo no anim, apueeɛ fam sɛ wɔnwɛn nkwa dua no ho kwan.